abo anopa no nsia Ghana de hye yema mu nyina mu akyem sanso mama kwa ba sompa wahani nsia echipo enum kasafidie so ena woti yenkan ene eye memeneda July kita wonsa ebosome no ne de to so aduonu nsia afimpino ne aduonu nsia mo ensam a yensam trofo buru ahesu ahomachi omanko omani angusu a wonsa so kitire ne nyina egu fidie so no osamfo pani ato ne bo asemu ayide editi de ba besomo ese no nsia bremu ekase a yato din na kejesi no nsia bremu kase e wosompa so na shaneson Sense Samno every Sompa 106.5 FM Accra so ewo enkran Domi Watermelon Street no so no enka hanko a upiemu ewa santimanta mu a ye baatan no eye Sompa 93.1 Kumase wamo FB afei upiemu ewa Danfopa Radio Paris France Abrochime wamo FB Doma 100.7 Doma Hinkro Enkranza 90.7 Sompa Tachima Sompa 106.1 afei upiemu ewa Sunyane a eye Sompa 98.9 upiemu ewa Takwanso a Sompa ye biemu boya ya woti yenka efri afa honom Kingdom makesem ne nkwado eye 106.1 Kanesh Urban Radio Kanesh Idwa Kesienim obeti yenka ewo honom afei wudi koda no yeda so live eye Sompa 106.5 FM na wati yenka ewo decoder no so Facebook no eye Sompa 106.5 FM Accra na wa share ho like page no no wa share ama for France anya bia share safo kantanka watan ye free haba be sintin fidie ne so a ubenya bi a share YouTube ye Sompa FM live www.sompaonline.com website ye semu for penny ura tabo atia dama wa kuchire nsam ne nyina poto kasa mu brofo afoforo bi ka ho de akogu a betumi akokenkan bi na share ne so say na na KJC Company Limited ekoba sempremo no be ma wansin so mu ansan no ham wo hyase ton adanse ne ma o man mu no a kyere yie pa ya owo mu nimde entine se ubesi dan ana wasi aduru ba bi upe akade de aka ho ana na KJC ene ye kafo ede ama wo kona ne omo enkodin sawoso na bibia enkoso na so yasne Leicester Company Limited omo de yes toothpaste ene ne brush ede aba adwaso ya na wapebi atwusen na amawse no anim abanyam onom ena aso yasne eme yede ensemi eba ababa besom wo ensemu a yade som wo no de bedi mu akotene bi ene sem posi this year wonom ewa Dambai Divisional Police Command no wo mu kyem so wo machi owura bi a wanya finhia no aduasa enum ne nyina ene se wo bo wo bituo se pay wakuno emunsam enam anopay abrantie bi so a wono so wotwi moto oyokada rider ye kire mu se sabram no kasai ne ho akodi nsenseme adanya wadi moto key wadi ewura obi adwene ho enya asem kuma akra wo ensam foforo mu anopay no empanifo wonom no mo hye adansie ene ho nsam so ewo oman mo wonom de hyehye ye pa bi egwa kwan mu se de be ya wo ho beto na me so me ho atom adesua fo mako ensia bi ena sabre yi empanifo ba ma ne kire mu se womo eprepre mu adene ne nyina efa ejanhyehye bi a eno no eto womo house master na tena ye ewo eye kelebi SHS no eno so munsam ye de baba besomo ene anopay kupekefo ebo amane ekire mu se sedie aban policies bi etie no ewo se wonu nya bokire na womo ede eto eye o my Ghana adehye nim ya ye de munsam ba besomo ye beko obi my so a de free obi my so eba no France ena afa Spain empanifo ba amane ekire mu se be se 2,500 ena wanu mu kire mu se womo adwane ewo eniyema bi a esisi ewo biaye a womo susu se womo ede nwura na se biaye a womo emwa wild animals no egu no esi honom ensem ne bi eka yenim ho ena no pe kwanten kro magi adwa ya me baba besomo medin ABENA BADU ADEPA KWOFIE Abusia afei ensam no enchemu ankasani abrantie baako ya wanum susu se ne finhia beese aduasa enum 35-year-old farmer upiemo ewo agbongo number 1 ye no no ewo Krachi East Messenim ewo Otimantamu a woye kuyani na empanimfo se wonom ensaso ne monidin ene Kwabena Bandam eye kuyani na bayere ene odua wakobo obituo ne ya saponti a wadi bo odihye ni tuo ekun ni nyina ne se
wo susu se sa de hye na wabɔ ne tua kunu no abawia ne ba yere ewa na fom enti ne wanya abotra na se wanto ne bokora amuse bisansem ankoye police case eno ane se watwe tua ne dimakum ya waje owura ne kra afri ne nsam ensam ebeto odwa no sompa kase ya ntena ya to so ye bopini assembly member ya wo no owo empotam ho ene no atwetwe enkomo sede okire mu efa ye ne se wono kura wo honom ena wonya nenti ye se bibisa esi nanso sede wo kwaten na de wo ba atenti na de ogina ho ankasa ene atentro do nti na ewoso no akasa de nani kwatwa wisie ya ne hwenetia esantamo ekopiemo ewo bia ya esi ye ho na wase wokoya mpara ne nuane ampara na de wote ne mframem no na eye no kresa ononyafo Philip Kojo bediba wono ena ekasai na ne nsem ode to nsemtwofo anim ene se wokodu ye na wohwe sede na abrantie no eda ho asabi ne wati nananam nsie do a na akwaye aweho sempa wanam eye se nkomo betotototo owura na no enso na watupia afagyan ya na wanum hu na kira kwan ebra wo mo ebo posi for amane no posi for enso antena wonto so wanam de hwehwemu mapa egu akwamu a upie mo ewo eye mpotam ho no mo a wo mko hwehmu a ekohu bia ya wo sha wo musa eso ni mo emprempre ya me no ka say de yebo ni tueku no wura government hospital bia ya yekora emu eho na wonum de no akwakwakoto a yehwe na bibia etumi akoso na abusua wonum nso edihye ya boni tue wo mo nso etumi ape bibi papa bi ede eya bia ye bi ede wo mo de hye no afam na ne nyina mu no empanimfo se wo mo hye se atentene ne ebetumi akoye ede ama odihye a sabre ba yira yesusu se wakowianti owura kwabena bamdam watimi abonituo ama wati nananom esiedo a akwakoye arehosempa wasamfofro mu no arehosemu an yeguso ayigina opiemu okolebu teaching hospital a empanifo ekire mu se owura bi battle for the life na ekire se wogina owuo ene enkwanta adokotafo gina ne so ntentene ye animanim ye hwe no na wanu mu kirem so woti mantam ho a ji asekan emensinenim okada riders mienu omumienu nyina etwi afidie tetefo mu to bi omode ye adwuma na obi nim de ete bayira ho mema bayira tumi ama akese ya de ekosi ye ewose kiredwuma se ama entumpan ana ya abrantie baako de koko epaye sanse koko ne sode a empanisi ya na adwenu enya adwumanti ye sode ye no wo hu bia ye wose wode fa ya woni abrantie ede fe so ya wanya bibia se moto ne safoa no wode wo abrantie na dwen ho enya asam kumanti mo mu hwe yo Facebook no bra Facebook SOMPA 106.5 behwe safoa ne tua ho enya asam kuma o menim se safoa na no etese kamade a yentimi nkyere ena tua na adwene ho saa no ewo ne mama ho nti wo obra Facebook ne so abehu de amikan ena yede awo na adwene ho saa nti sabram no kan sai yede bepiem okolebu abaya asabia ya yehwese yebetimi atu safoa yi na ansakura no wombetuo no emogya de ebibenyu gu na adwene ho ahwe ya na ne danka akobom enti na woso wanum nya abotre pa na womo etimi eye ne yi na bibia etimi ekoso empanifo sen abrante ya wadi safoa yi ekotua ne yonko adwene ho enei wabde wapere ne nkwa ewo korebu aba ya sabia yi wanum hwehwe mu ana kire se sede obi nim no se womo mienu na ba kokofa bibio ena se na adwene mu aye we kakrakrakra wanya hwe ana safoa wadi etwimoto no wadi ekodi sa enyamra sam no posifo kire mu se wabudi hwehwe mu mapa agwa kwam ya wanum ehwe mu se wo mo sapeso branch nim na onso bia ya emra no eda no wo mo ede ato a we so ni arehosem a efri eye gi asekan oti emantam nim eba sabre yi o battle for the life e wokolebu aban ya sabia housing empanifo amechre empanifo a wanam ehwe housing unit no eso womo ase ye be rent dan ene de ekeka ho no womo eda womo abem no wanam kire mu se womo ensesemu anasa mu hwehwemu a wanam ede aba no Ghana adehye be se 1.8 million ena sabre am no kasai womo eho ensem anasa womo adan ho ensem ewo Department of Local Government and Chieftaincy and Religious Affairs wanam abem na ne nyina mu no wohwemu a said the Deputy Minister Mame Rita na Adole Sowa wane esamtrafo ekasa ye no wanum de sane mane nyina agwakwamu na wanum ahwehwehwehwemu aboa womo a womo asisi dan yibie ene ye ne han dan ene womo a womo de womo aircraft asam ebeto womo anim no womo timini panimfo edi eye kasubom na bibia etumi akoso wabra wanum ahia asamtrafo a
wɔn de sansɛm nyinaa ɛto dwa no na sompa yɛn mpanimfoɔ nso a wɔn nso ate wɔn ho agu mmɔntene so na wɔn ɛbɛn afa hɔ no mu a wɔn ɛne maame Rita na odole ɛkasa yɛ ne nsɛm a wɔde ɛto dwa no ebi yɛntie bi. Ghana has made steady progress through strong national leadership, decentralized governance, and evidence-based planning led by the National Development Planning Commission and the Ministry of Local Government, Chieftaincy and Religious Affairs. Multidimensional poverty declined from 24.9% in 2024 to 21.9% in 2025. Access to basic services remains high, with 96.9% access to water, 94.8% to electricity, and 63.4% to sanitation. These gains have been supported by social protection programs, including LEAP, the National Health Insurance Scheme, and the School Feeding Program, as well as key reforms such as the Land Act and the Affirmative Action Act. We have also strengthened urban governance, economic productivity, and institutional performance through digital systems, skills development, and private sector participation. However, progress has not kept pace with rapid urbanization. Housing remains our most pressing challenge. And no Deputy Minister Maame Rita na odole sowa ekoso some chofomo one more womo share womo enkrate mo no besi sabre e ka bi eda so deda wo no enim eno so say eno chimu FI. Ghana faces a housing deficit of more than 1.8 million units, while up to 37% of urban population lives in informal settlements. Ghana is focused on 4 priority actions to accelerate delivery of the new urban agenda. First, scaling affordable and inclusive housing through implementation of the 2024 Housing Profile Recommendations and the National Slum Upgrading and Prevention Strategy. Second, strengthening integrated urban development and spatial planning through the National Urban Policy 2026 to 2035. Third, expanding urban infrastructure and local economic development through initiatives such as the Ghana Secondary Cities Program, GARRET Project, the Smart SDGs Program, and the Sustainable Cities Program. Fourth, advancing climate resilience and economically sustainable cities while strengthening urban governance, institutional capacity, coordination, and data systems, including the operationalization of a Ghana Urban Observatory. Openi wakasa yeyi eye openi swafo abedi achire ya wo local government chieftaincy and religious affairs Maame Rita na odole sowa ena wonu nya abotire ne nsɛmtwɛfo edi enkomo yi a ena no person paso ya dani achire ede asom wo ensɛm foforo mu no adehia wonu agentete ewo SHS no ewo leklebi na empanifo achire mu se eja bi eto wonu suku ho na enya biaye bia anto se lekrebi house master ni suku anase ne daimu ne block awodo owo no eho na eja no etoi na ebra adesuafo a wono moje enteteye ewo lekrebi senior high school hu yi se eja to house master no edan mu esa no wo mo anhye wo mo edam ana wo mo dormitory si amosri hehe nemom wono mo hyase se wo mo twinsuo na wo mo ahyase adum no ansa na odum je adwumaku a yafra wo mo no wo mo etimi ababa bitu na empanifo achire mu se framantamu odum je adwumaku no no ho no wo mo enya sa distress course no course no na bato aso na wo mo enya na kire se no nan apa ho minute no aduo e baako na yanwumre ena wo mo nya sa ko no wo mo ekoye no na eche se eja atomu a adesuafo no wo mo ahyase bi grand floor ho ena wo no ahyase na wo no edum no opani a wo no ye hohoi municipal fire commander DO3 Bismarck Husu Pable wono na enesem ekasa ya wo kire mu se wo mo ekodu ye no na de aye no adehye bese enwotwe ena o mu se eja ne bi afa o mu semafra no enye wo mo adwuma no na emom na ko mo try wo mo afa mu de se wo betumi aye ho bibi kakra ansa na odum adwuma ko no aba na enwusie ne bi afa bi ani so kora ma ebi mani so ayo mu si wantan wo mo hu de wonom enna na o mo pagya safo ni nyina ekopie mu wa ya sabia ya na adokotafo ni anesefo gina so ehwe wonum na sa enwotwe no emu mako be sensia ena na wo mo eprepra enkitinkiti bia na no na wo se ye hye wonum eyie epanifo kire mu so mo sanso kohu se edan no house master no ebia ye na gya no etoye no na ewura baako ena afei abrante baako nso ewo dan ni mu a wo mo de wo mo kokoma kora
ye no so wo mo tabiri wo mo kopie mo e wa ya sabia na adokotafo gina won so ehwe wonum eya dodum jadwuma ko ne sem sabram no kasa de bibia akoye e wa fa ho ne mom adehye wo mo wa ya sabia no so adokotafo ayo mo afa mu dia ye hwe se bibia ebetumi akoye na wo mo so enso ebetumi abeka wonum nua ho e wo leklebi senior high school ho e wo framantamo na wo ma beto wo mo enwomesua so ebusua tatia betwa so aye ma ba bi so nti o yamfa sedane nyina ema na naka Jesse Company Limited ekoba sempremo no upa dansie ne ma papa enne yisafi na ko bisa asase bo a yesa obisa wie ya sesa ne ma nyina no ne ko na naka Jesse na wo de ono wo mo kwatena se sense free consultation wo de be ma wo na efa wo site plan ma no afei enchance a wo behia enado a wo behia upe cement a wo behia ade bia wo di si wo dan no efri ahyase akwakosi awieye na naka Jesse Company Limited benya ni nyina bi e de ama wo wi obesan so atufo bia ya wo kwakosi dan ne se ho ye nsuo mu a ho nso futuo kura wo de betu ama wo so watimi ese dan no wadamu ache ma nsuo yiri ya amfawo na naka Jesse enkrabata ne doso mantam dunsia ni nyina wo mayi mu no ba bia ye honom oto ne ma free akache edigu kemu ekogya free ye dwuma pa esanse ye bo adwuma ache ne wo mu esuahu nti empanimfo bebre na aboy abaso bone de edoso pa from panimfo e wa 0204 355050 ana 0244 193 0244 419 393 na naka Jesse Company Limited empanimfo ajoso yes toothpaste ye betwe yesen na uchu sie no e wose wose no woto bo na utwitwi na asian kawankawa ni nyina eyi brush ya wodi betwi eka ho enti ne yes toothbrush wodwa so ano nya den ano no eye ho ne ho enti ne ya no wapebi na wodi atwi usen ye wo ye toothpaste wodwa ma so a ubenya ni nyina bi ye whitening one ho eno no ma osene pa fita na osene wo namba bi a na hyeren ete sensono ma obi nka okura wodi ye hyeda sere no hu sa osen efe esansa yes whitening toothpaste eno na wo yusu yesanso ewo herbal one ho no mo a eno se bia twitwi usen ya na asia tai bebe kuro aya no wa yusu enu ni bi bo se emoja bi baba osen asia no pe ya na de acheme wo yusu yes herbal toothpaste ni bia ebe boa wo ekun wanum kuro ni nyina na aba wo sene so ho ban ye wo total care ho ebe ma wo sene ho aye den ebe bo wo sene ho ban afre mu a wo anketenkata ho eye yazo yan ene wo dwa so Leicester Company Limited na de sa product nyina aba entinu ko dwa so a aya no pe yes toothpaste ene ne brush ni bi na aboa wo wanam se frempanifo e wo 0501 619 588 we yan kan for na mo pane do so promo esu no mo manini kuma se fo so nye e wo 0501 390 338 one madam menti ene ye be ensemi ama yesre osima ba akopɛ me twa me ho abasese a TV Emma Aketiapa. Abusia Emma Aketiapa yetso samono esone yakoyenim ewensem foforo kratsa ye kura me efi Kopek me Chamber of Petroleum Consumers one penny wono oil executive secretary eyo Ora Duncan Amoa one sem trofo akasa na ne sem bi odi tuja ene se kamia ye se ene yi a yehu se ase fango no apagya ne mu kakra no enye boni bi ene enyu obi enso na ahyeda ese ebia wo maniama ebo ayedin ewo mayim nemom ohwe de ekoso wo Iran afa United States omo entemo a enam so kra ma ba ko kan ho a was Strait of Hormuz ma tum memo bia afa bibia amfa ho emesen kwani ade no e ka ho bi na globally eye owiase nyina no crude oil no ama ebo no akosoro entine se kosoro sa no a woye den oman a wankasa wo crude no kra na woni bi kakra bi so awo kra wontimi hweso yie ne de wo yedai ebeka wo wasa de kra mpo a de firi wa ba no ebeka ho na mabo no eso ate ne nyina ka ho nei yehu se ehwihwihwehwehwen sa no wa bra wone semtwofo ehyiaye ya wone munya botre chechem no owura Duncan
amoa ne nsɛm ne bi eni. That's one that is concerning, and I'm quite certain that many Ghanaians are also asking the same questions. What is happening? It takes me back to the conversations we've been having. The market is completely deregulated, which means that do full cost recovery plus a markup. So don't import and sell to make losses with the hope that government would have a subsidy program in place for you to recoup anything. And so the market is expected to recoup fully and be able to stay profitable. What that means is that if prices go up, the market will be careful not to sell below a certain threshold so as to accumulate losses, because when that happens, it's your own problem. You will go under, and the state cannot do anything to help you. So when you have a situation like that, these things are to be expected every now and then, especially when international benchmarks are bullish because of the Iranian-American hostilities. Openia Okasa ye Chief Executive Secretary Edema Chamber of Petroleum Consumers COPEC Ejumekono Ora Duncan Amoa wono ene nsɛmtwa for ekasa ya wachechi mu no na ne nyina mu no empanifo a wɔn mu di omudwuma oil marketing company wɔn mo ene panifo ede ne ma pa egwa kwan mu sɛ de beya nso ho ebeto kakra ɛwɔ ɛyɛ fango no ene de ekeka ka ho no na eno so atume akoye ye kɔ nsɛmfoforo mu ede ama wo afutuo akɔ ede ama me ene wo sanse me na me di kan enti no ɛwɔ se ye hye ye didie mu yie pa. Professor Amos La, Upiemo University of Ghana, Legona. Public health penifua wonom ewo hono womo epeni eneja ode ensemi anase futui ekwa ma adihye na wose ene yedidi ayedie no yedidi ni sochen ni ada sochen ya hwe yi adache ebe kakra no wo se afa wunro mom ababaye waduane senke ne yedidi yi a na yema yenuane ya yedi no ebe ye yenura eno no ebeboa ye mianyina che na se ye nidi na enuane a ye di ni nyina no ekoye so chen sa no am ebe wiase no na ukwakonum nnu a afa wudi gu anu mu ana wunyinya wanim na akwakoye nsem bebre wode nsem nyina etudwa ewa abra forum bi ekoso ya wonom etu din food safety ewo eye legon ho na ensem a odi tudwa no ebia na ocheche mu no sede be ye betumi aboa wo ama wonso watimi anyina che na bibia akoyie na wadi so obra so aba no wachire ne nsemu esechire nsemtwofo. What we know, and given the evidence generated globally but also locally, when you have government mandations, you have government policies that are enforced forcefully, then you push the needle in the right direction compared to having interventions that focus on having consumers either decide what to eat, what to choose. And so number one would be to have government policies that are developed, that are enforced, and to the latter. These days, we don't just focus on a single policy to address it because it's a very complex space. And so we advocate for multiple, policies that are mutually reinforcing, and hence the double duty food-based policies that I've talked about. If you have one policy that says this food contains this and consumers need to know, and so it's labeled properly, that is one. If you have a policy that says this food contains certain substances that are health harming, it's not going to be allowed to be marketed, that's another. You have a policy that says this food is health harming, we are going to impose a tax on it, and so consumers may not patronize it. That is another policy. Openia yeti ninkai upiemo ewo legonwa. Empenifo a wamo edi wamo juma ewo public health no. Waka ho ebi ena wamo ehyiaye ewo food safety jumedi ase. Ena Professor Amos La wode ensem nyina eto nsɛmtwɛfo anim. Enti no se ubedidi yie na wanyina kye no. Eye wankasa wasɛdeɛ we obi ntimi mɛkyekyerew na afɛ wamo ye nnuane emi yedi ne nso wo ye wo nnuane na hunu sɛ ɛyɛ hygienic entwɛn ɛma FDA ɛma mɛhwɛ enhu sɛ bibi nkoyi anasɛ ye hu kura na wutwi fam na mamanfo di yare saa nyankopɔn bebusa adaache ye nyinaa yɛ se yɛ kɔ asɔde somtwe di ampɔn enti deɛ wode ba monten am obi adi akonimu no wo hwɛ no ɔbɛyɛ ade a yɛsere ogyae na wonso etimi ɛyɛ ne yɛ sanse deɛ wode ma me adi no sɛ yɛde ma na wontumi ni a eni kwan so de mame emame die nyesa sa wokra no wanya so ayi aketua bi a obabi ebenya ya sa futuo nyina wode koma Ghana adehye na eno so yada ne achi anopedi asomwo ye ko obi man so ne akowie kase no adehye a wo mo ewo south west ewo France mining empanifo akire mu se odim jadwuma ku a wo mo ewo ho no wo mo kodum jabi ewo biaye a wo mo wild animals no eguo
ya wonom enim se enke hode enka eja ento ho by heart enso no eja etom ene ebra Facebook ne so ne bra behwade na empanifo no ekoye sa no omukwa kodum gya no obi nim die esiye ema edum gya dwumako ni adehye ni bi eho kan ya sabre ya me no kasa wanum kire mu se womo eje ayahwe ewo ayasabia ahodo na ne nyina enkanfua no empania wanum ebo amane kire mu se de ade no ekoye ye no omuhu se ase obi pa da sheda esho gya no ano eti se de ya sheda ehye buruburuja na yewie ye gina ho atoto bibia se entretre enko bia efie bia ma na se enko hye japade bi fufuro na mom bia ya muwa ni guna nkasa na nipa no etageti ni nyina em no empanifo akire mu so mo involve military ya wonom so wa fa ho se wonom mra na womo emwa na womo restricting niema na bibia ntume enko so na womo edum gya no so ana odum gya dwumako na womo ho no a womo ekoya na so ebi epraye no womo entimi abo womo so ahoban na bibia timi akoye na enkonkoye se we no eyodum jadum akunsa se eyomamu no ade sansa wudum se de womo so tie no womo fo womo ani agro na akwakoba ne sa no ha dwen ewa fa ho no mo a eno no nyina no yada ne achi ede asomowo we so na ye gina na no si abremu kase a yato den na nakejesi no si abremu kase no yede ni nyina esi safei eno waso wafidi ansam a ena no pay medidi wonso ano na ebi ene sei posi adwumako ya wonom ewo Dambai Divisional Police Command no eso mache abranti a wode kwabena bandam ne finhye aduasa enum 35 wo yekuani wabo obituo am wati na nanom nse do wasi nipa no abewia ne ba yire wanfana ka police station wokuno asabre ne ho akodi ensenseme owura bi nso ade eye moto safwa ewura na danfo adwene ho enya sem kuma waje asekan otimantam nim yakoya rehosem se de de safwa na ewura na adwene ho no waje ayahwe okorebu ya doctor fo gina de sontentene no so yede munsam esomwo yeto ansam no eso dia na maame odole enso edituja or deputy minister edema local government chieftaincy and religious affairs no and odituja echechimo amafo anase womo adan ehon nsem wo no mo akache ene hyehye pa wo mudi egwa kwamo ni nyina no ye de ho nsem so adesuafo makomako nsia nso a wo mo age entity ewo Leklebi Senior High School of Framantam no wonum chim se wo mo ho kan wa bra eja eto house master fie ya wo mo try se wo mo dum no no dum jadwumako eba ye no na enipa benwotwe na no wo mo ni so esi wonum ya wo mo ede wo mo koya emu ensia na wonum epra die ne emu eden ya ye de mu nsam esom wo na ye pie mu ewo west Southwest France eho enampanifo kire mu so dum jadwumako na ade hye bia ya eho no eye wild animals ne go no ne yemwula bush ite se forest no eja to ho ma omokoye no ebi enso eprepre mu eden ya wonemo ehwe sese ni de omo evovo eye asojafo ya womo ekwakobo ma bibia akoyi a womo pra eye odum jadwumako no firefighters no womo nso ehwe age ayahye ewo afa honom Nana KJC Company Limited when the soya sene adansi ne papa na kache na ubenya ne nyina ebi from enchanse na doa iron rod roofing sheet ene de ka ho nyina cement ahodo ne nyina Nana KJC ene ka fo ede ema wo Leicester Company Limited yes toothpaste ene ne brush aya no apebi fatwu sen ma o sene nye fefefefe na ente Brighton esene yensere fa ntukwan obi hia wo na onka wo kora wo de hyeda fe wo sen kire no esan se wo use yes toothpaste ene ne brush na obisa wa no abodin dia chensa wote no sompa so ensem ni free sompa 106.5 FM akraso no efa santamantam ye ba tan no sompa 93.1 kuma se afeupie mo adam for pa radio Paris France abrichimemo womo FAB Doma FAB ewo Doma hinkuru 100.7 Doma no Doma FM Enkranza Sompaye 90.7 Techima Sompaye 106.1 Sunyane Sompaye 98.9 Afe upiemo ewo Takrade Sompa
yenso yefa bi takwa mom takwa sompa nso efa ensem ebis afei mankesim ne nkwado eye Kingdom 106.1 Kanesh Urban Radio butu Kanesh Jakese nini udi koda not yenka wo so Facebook ne SOMPA 106.5 FM Accra, YouTube ne SOMPA FM Live, www.sompaonline.com website yesemu for penny owura tabwati adama wakwitire nsemi nyina potoka semu brofo ya afoforo eka ho a wesumi akọ na wakọ kenkan bie madamu nyina mu ase me ameje brani adaje ebe bi nsemi edesom mo midin ABENA BADU ADEPA KWOFIE SARFO kantanka bemaba ena de me ekontentan fidie ne so ma wonya bi ehwe madamu nyina mu ase ama mumo eniti ene hwa adehye